Church of Pentecost, Mopata area, Chieftaincy Ministry, and the Jinai. Nyamika say Femi Chamfo Asafohene Ajimai Bosu. Many chairman of the Chieftaincy Ministry and the local area pastor Kenyos. Asafohene Isaac age from the South District. A few query, Sabi, Umaofi, Bididi, Sansona, Opemsuo, Bibinti, Wabashe, prisons, Zoom Sako, na 80 million. Yakwadi, Jay, you feel the refuge. Trust near there, or say a bay on one. Like a crabia also, the boy, Nama, a few colliers, was a case, it's only a crown on the old dream, and the diaba. By a brown, a more baggins here, bag beer of 25 kilos, a sachet of 5 inches. And then, situation bag meal, a same a Gary bag a same you loosen a can and a cooking oil gallon a cassia pano, 7 years ago for 4 gallon, and I'm coming. So I can see you a can and a drinker. There would be a drink 20 cartons and a toilet roll so I can see pack 9 and a sachet water so a packet yourself. And a seminar, how do I would be 6 or very see them also 7 boxes or so. Sunday may say you could be million 10,000 Ghana cedis. Yes, in Havana, Sabi, Union, Kuma, Lanam, our more prisons also in Yabunya, Yakuri, also in 5 years by Manhyia. Okay. Adama, a future do home, Christopher Kai, Fa Nemaye. Oh, said the prison officer and the kind. Edmond was here, Christo media, yet their own quan will be dear in here. So, you don't call Oya, the same Kumia, no new Christo. And I want to be out here about you at the chair, was him. Biam Pessa of Buba prison, a symbol of Buba prison, I only move here as not rubber. War, yet or Yashi, you may miss a view. As soon on your come off to your shah. Yes, let's say, beside the tricks to me. And you know, war, ha, we have other end. Then you also a say, Christopher Montin to dream. Don't so. Like you want down or something yummy. If we have free, go back, we are here. Because a Christopher Ebay war, Brams, share prison. Also, I have said, also, opinion, I'm yet to cry. Nimprana, in a nature, but I have said, Asumia. You carry at the Augustine, your friends, a J. I check a crab, so I make a benefit, Diasana, Gasen, a chepa at an Amasumo, Bantama, at what assembly, Sunday morning. Dancing was now brother about prison and you know by a G no or suddenly yeah you to finish say prisoner or banker or be a ground at Nick kind and no come be any more any Gia nobody is your elder but much soon as in the end and no the person who are a tea in answer if you know said Christo say one yam or one yama. We the can person be a big crack. If and yet we know who dear. What can be some more chieftaincy ministry? Pentecost Asafohene. You also name say Asafo Wachibianka. We
ɔhene a wɔte akonnwa so Kumasi Akwamuhene na asom ne mmienu yi ɛbrabɔ nim bɛn na asi a ama ɛnɛ Pentecost asafo no koraa san so ate chieftaincy ministry ɛwɔ asafo no mu. So we are here na nkyerɛ sɛ wontumi som nyame ɛna woyɛ ɔhene a na nyame ma wonka ho so because Bible pɛ sɛ yɛn nyinaa yɛmfo nyinaa yɛfɛ animonyam ɛmmerɛ na gɔna nim na wobɛdɛ na wakɔ aberɛ a wonsom so sɛbɛsɛbɛ wasante amammerɛ mu deɛ me ɔhene kɛseɛ sɛdeɛ wokan Asafohene Akwamuhene Asafohene enemy nso so no nyamesom nso ntika ho na mam tibi gyina timi yɛ badwuma am yɛ sɛ ɔhene ti nyame nka me ho a yɛ me yɛ bia nkosi hwee so nti ehwɛ sɛ nyamesom na nyame a mehu no ho bɛba mfasoɔ awe mamfo nti am bi mo abɔ afɔdeɛ sɛ bɛgyina hɔ na masom na mamfo abra me sum nyame so sisi je bia mu kura ɔsɛ wo nyame kwa na ɔsom nti wi afi wo manfo a ɔyɛ mfom so na untimi nsum wo manfo nko ano so na wo mfi nyame so kan ni na bo na sai Kristo ni bia na ɔsɛ trust na wo dwen ho sɛ the burden my star nyame mmienu a wo kan wo sɛ bo abra kura ya dekɔ som duma no wiase som sɛ wo yɛ ɔhene enye sɛ ɔfa mpaboa hyɛ no front ma ɛna ɔyɛ ɔhene adwuma no yɛ som adwuma sanity som ɔmanfo som ase holy free ɔbɛ wiase ma yɛka minister prime minister yɛka wei minister ɛfɛ no ɔno abo ɔsoso no odi minister ekyire mu a servant ɔsomfoɔ so Latin the minister kɛsɛ ɔsomfoɔ na nyɛ sɛ obigyina hɔ sɛ meyɛ ɔno aboda bi ɛnyɛ nnua ka yɛhia ɛyɛ ɔsom ɛno nti yɛgu so a ɛyɛ sɛ Medin de Joseph Asabre, Deputy Director of Prisons and Commander of Manhyia Local Prison. Yes, I'm a paid Manhyia Adoya, a Church of Pentecost, Chieftaincy Ministry, Opemsuo District, Asafohene, Asafohene, Come, dear no member, Sir Adoye. Na mo de nema bebree mo gari seminar anwa ene na keka nti me gyina prisoner for no nyinaa na me de aseda kese ama Church of Pentecost Chieftaincy Ministry ene Asafohene se ede ti se yedi bronya na man kwantran fi omo yele no omo ma anaasɛ ɔmo asɔrɔfo nko ani na ɔmo akae prisoner fo a ɛnɛ ɔmo nso ɛwɔ dadura fie sɛ ɔmo bɛkyɛ ɔmo adeɛ na ɔmo nso bronyan ɔmo nso adi nti ɛdamɔte bebree na mpae ne sɛ baabi a wonya afiri bia no nkɔkɔ nhyɛ hɔ ma na ɔmo atuma ayɛ deɛ kyɛnse ampo ama ɔmo a ɔmo hia bi ebi a meka saa sɛ crime fighting deɛ ɛnyɛ nipa baako pɛ responsibility ɛnyɛ aban nko a ɛyɛ society no yɛ nyinaa aban play the role. I can play in the room. I can't cry. In an account, your society is crime free. In the idea of my news, and also, I'm a prisoner from Somalia. China, almost oh, probably be a more. Or more inside the Odi Bibia Mommy, we have a catcher in piano. Obeti, now so the man in Abuama, and society is crime free. Into your domestic baby. Nipa no bi nim sɛ Manhyia akora prison ɛwɔ ha obiara na ɛsɛ ɔkɔ prison hɔ akɔsra wɔ mu a na obiara de n'ani akyerɛ kɛseɛ mu hɔ den na wobɛka akyerɛ afoforɔ no ɛtie yɛn nneɛma bɛn anaasɛ den na wobɛsrɛ afiri Manhyia prison yo bɛka sɛ
Manhyia prison nso ɛwɔ ha yɛwɔ yɛne yɛwɔ palace a nti obiara yɛ n'adwene sɛ ɔkɔ prison a yɛn nso ɔmo nka yɛn sɛnea ɔka na abere nyinaa no obiara nim sɛ ɛyɛ central nko a nti yɛn nso yɛwɔ ha na nneɛma hia deɛ nneɛma bebree sɛ deɛ ɔma yɛ mo gari nnuane semina nneɛma bebree sɛ yɛhwɛ a aban dakoro biara no ɔfidi prisoner biara 180 pesos 180 pesos ɛna aban de ma yɛn sɛ yɛmfa ɛnoa aduane ɛma ɔmo anɔpa awia ne anwummerɛ nti yɛnya donation bi sɛ yɛde ka ho a ɛna ɛde support ma yɛ so yɛtumi afidi ɔmo ma atele ɔmo nso yɛtumi tena ase sɛ ɔmotumi survive nti no yɛbɛsrɛ sɛ ɔmayɛ mmoa ɛhia nnuane semina toilet roll nneɛma bebree yɛha nso memfa ade baako so nto dwa facility so security nso hia nti yɛwɔ this security guard post sɛ wɔho nsuo tɔ a ɛbɔba mu nti yɛyɛ adwene sɛ yɛde glasses bɛfa ho sɛ bia nsuo tɔ na sɛ ebi wɔ inside a nsuo mu no nti obi te na sɛ ɛka n'akoma ɔmo nso bɛtumi abɔ sɛ bia officer sɛ ɔmo nso bɛ guide no nso no ɔmo nso no ɔmo bɛtumi anya baabi akama atena na ɔmo ayɛ ɔmo adwuma yi nti obi te na sɛ nso tɔ n'akoma so a ɔmo nso bɛtumi aba abɛboa yɛn. How many inmates now? There were 213 inmates as of now. Nsɛm no a ɔmo adwene asusu no deɛ ɛmmoa ɔman nkyekyere ne nyinaa no yɛ nnipa nti sɛ yɛnnua bi ho kyerɛ na ɔkɔda n'aduadan ma ɛno nkyerɛ sɛ yɛsɛ yɛde twotwe ɛno nkyerɛ sɛ yɛsɛ yɛbɔ yɛ ho mmɔden sɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ asɔrema ɛne ɔmanfoɔ no nyinaa ahu sɛ saa afoɔ no nyinaa yɛ yɛ nua no sɛ ɔmokɔda n'aduafi na ɔmo ba a ɛsɛ yɛdwe wɔn a wɔatu sɛ ɛbɛyɛ a wɔn ani bɛka na wɔn ankɔ akɔyɛ ade foforɔ bio na wɔn ansan amma n'aduafi ɛno nti na asɔre no Church of Pentecost afa to no ho sɛ yɛakɔ akɔsi n'aduafi wɔ nsawam ne edwura sɛ ɛbɛyɛ a yɛde nsanodwuma ɛbɛkɔ hɔ na ma wɔn a ɛwɔ prisons no nyinaa n'etumi esue nsanodwuma deɛ obɛfiri hɔ bɛbɛ fie no na yɛsɛ okuta ne nsa no adwuma a ɔba abɛyɛ ɛba ne saa no a wɔnnya adwene bi sɛ wɔkɔ akɔyɛ ade foforɔ bi a bɛsan de n'akɔ n'aduafi na mmom no nea osua no wɔ prisons hɔ no a aba bɛyɛ ne nsa no adwuma no ɛbɛboa no ma n'asetena nso wɔtumi ayɛ biribi na bɛfa nsɛ ne nnwuma bi a ɔbɛyɛ biara no ayɛ kama na akɔ so. ɛde na woka kyerɛ aban mpanyimfoɔ no kyerɛ sɛ 180 pesos na dakoro pɛ bi ade ma prisoner baako sɛ mfa ɛma no ne di ɛwɔ adesrɛ bi a wɔde bɛma aban ɛfa saa nhyia yi ho ano. Deɛ mɛka ɛne sɛ aban ɔno nko ara no ntumi nhwɛ ɔman no ɔmu nipa yi nanso no yɛbɛsrɛ aban sɛ saa 180 pesos ɛna akɔrakɔrɔ kɔ sukuu a yɛma ne sɛ nti sɛ sika no deɛ aban ma mmɔden sɛ ɔde bi bɛka ho na akɔ n'anim na atumi aboa wɔn sɛ atumi kɔ n'anim koraa kɔduru bɛyɛ sɛ 5 cities 10 cities ɛkɔ koraa no sɛ individual bi koraa ka sɛ ɔbɛdidi fa no akɔ akɔsi anwummerɛ a ɛbɛboro even 5 cities to 10 cities ɛbɛboro yɛaban mmɔ ne ho mmɔden sɛ ɔbɛtumi ayɛ biribi aka ho na aboa n'aduafoɔ no na ma wɔn asesa wɔ ha no anyɛ mmɔbɔ bebree. aban ɛyɛ ne deɛ no ɛde na asafohene ne aban nso ɛyɛ ne deɛ no na yɛsrɛ ankorankora ne asɔre ahorow a yɛwɔ ɔman mu sɛ yɛmfa wɔn sɛ wɔn a wɔde n'aduafi nyinaa yɛ yɛnua no na sɛ deɛ nyame ahyira binom no yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛn nso yɛbɛda yɛni anaa yɛbɛtwa yɛni aba bɛhwɛ yɛnua no bɛwɔ n'aduafie na mmɛmmoa bi a ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛde boa wɔn no yɛtumi de aboa wɔn mu na ma aban nso ayɛ aban adesoa no mu ayɛ hare na yɛgya ne nyinaa to aban so a aban kɔ nti yɛfrɛ me ɔsɔfoɔ Isaac Dixon Beju mɔwɔ Church of Pentecost Opemsuo district a ɛwɔ Bompata area many chieftaincy ministry chairman.